Yankwa Asante Akyem Dampong na hwefo bekayi a Adom Kasee abowamane dada se obatan bia ne mamienu wo hwere won esanse ensuo na efa won na eno na onipa won nso kroyimu no ofi na so abroche no te ebra wote ensem yi wakwakoye ayede de amasa abatan ya wo hwere ne mamienu no. So manfo bekaya enche ye kura na bra ensu eto ewa Asante Akyem Dampong yankoda mienu bi ekogina mu ane wo odware no ensu no efa wono ma wono ehwere won kwa ye nam so ema ebusuani bi de adesrede ba betu dwase ankampanifo mpe obi a wonimde ewa adwene mu nsem mu na wone enkoda maame enkasa esan ohawo na wona mu nti enam so ama omanfo bi a wonum efi Asante Akyem Dampong wonum ete amanone aba maame emwa apia ofuso hene ene di sa Adom yanimu a wode ensem bi eto yama ne boni anim yanso ye free Dampong ne tie buruche ne ye hwese Dampong man ene emu nipa e bekoso enti ye tie no yamhihye makase maaye enti ye bo mode de tu nipa ne nyina nim ne kan yen sase se ye de beba ne so de be so abofrana se samsa sem na asie no ano odin na yenim se wiase de ye se tu nua na to kakra de be ma Dampong man na akwama Ghana man nyina ne se empren bebre no ya na awofo ase ye ni kakra ye blame ne asem ato no esam asem de timi to obia na mutam bia ye me yani nkoye ma ho enti kensuo tigu ye kura ko twetwe wani wabusa asem ma no mbo won enkwara so odin esane ye bi edu ba bia na sensuo to ye kodi asese nkiri ye tisim ye nso ye yo enya de ya de foforo ebisi de bia na mum ye ka kira awofo se awofo mu ni nko ma ho tam ye twetwe wani busa ba bia ba ne wo ama bedu ena yesa ankoda mienu a wo hwere won kwan emaame woni amane boni atwetwe nkomo Dampong fo mo abrochire be da mo ase so mo akai mi o so ya mo anto mo ni anda mami ya si anti achama da wase so akai mi me show na e bia uji skefi e bia nyame fanshi ona Albert Odro assemblyman ewo Dampong na wogina abusua ne nyina anemu de aseda emomanfo a obabeye wono sa adoyi Tamasum ni siye no ubia abekwe bi osi empekens kasa ato ujuma intimitu anamon ene mekumu fo Dampong fo na wa amana no kasai omo hye e de ohyeto me se menye timiko dwa so ko hu medical director no ene o ma me clinical psychology timiko na itwa mu ena me de oba no ene niku ekoye e ma doctor no so ya de pa o sake oba no pa e ma na duru ICD hu se oba na ba no ma ICD eye